Whoa, all of them are about Edoba a channel. So say, and then the first time I was here, and I say, own subscribe your channel. But body so subscribe, like, share. We have comment section. My link is over there. I've been sharing. There are two of my sons and penny for car. It's in Jansen Hoy, Ayana, any back of food trim. Jumadi, Yatuni didn't say, bring back the love. We will just say, bring back the love in the crowd. I say, and they say, all of all, a beer, not Ghanaian movie. Bi wo hono ma na wote ne title na opese wo hwe na enso wanya anhwe ebi wo nso a ebi a na wa hwe na opese wo sa hwe biem enso no unya akwanya uni ba bi a wa akɔhwe no esan se na da muka no yesi Ghana movie aba fam enti unya ba bi a unya store bi mu no wakɔ na wakɔ ni CD ni bi no wa ba hwe ni se enti e di dwumadi e dey blog say bring back the love e wo Insta platform so enti movie bi wo ho na se wa hwe na opese wo hwe biem na enso unya ba bi nhwe no ana se wote title bi na se wote title bi na opese wo hwe sa movie no na se unya baby nhwede ene atadwefo wa ene wate de platform so ana ubenya akwanya obehwe eye Ghana movie bi a atwam ene empo movie egusu a yeyi na ye de abrel orofo ye nche ho no yankwai na yankonkɔhwɛ eye ene movie soronko a ye wo e de blow ne ba yato aso. Mami, asema mbabe busa no. Hwe no wan twem kontompo. Ajay. Ade ene ntia tia mu yi. Minim se okoda daada. Ade asem. Wonum se meme ko. Ah, mami. Me ba wiase no. Etapade na ka me ho wo hefa. Ejapade. Mami, e man nyansa. Hwe no ama na nyansa mami. Oh. Wo de se kom de wa na atu ni nsem hu ne keka. Asema ka cha me no ma. Ewiase ma yeti wan na hu ne se obewiase de ejapade bai. Ajapade be na wo ka ho asem. Mami, hwe no wan twem kontompo. Eni tsam di ka kire wo no. Me ba wiase ejapade na ka me ho e wo hefa. Me se wati bi mpani samoda. Wan na obewiase na ejapade so no. Ah? Eyada na say yafu. Mami, hwe nsam ye o. Mami, hwe nsam ye. Nsam ye. Ja de dam de ade achi me hu me ho. Me nja de no. Ah. Hwe na de mu. Hwe na de mu. Nana. Asema me baba busa wi. Hwe na wo so wan twem kontompo. Adai. Nana. Aya adai. Nana, me ba wiase no. Ejapade am de bae ewe. Eh, ajay. Na wo be wiase japade de wo di free na bae. Japade de wo nya na wo de bae. Wo ba wo nan no nsa na de bae. Nana ti wo gina mani ma hwe mani ma twem kontompo. Oh, me twa kontompo ajay. Bi bia ni musa ka maka kire wo. Wo ba wo nan no nsa na de bae. Eh, Nana. Hweo. Ade wo ne ma me ye no bu hwe ye. Ne ma na nyansa. Ajay ntisa. Nana hweo. Me ka kire ntisa oi. Akwa wo kotia semi wo hene. Ai mi mama kura. Omo me mukura hye. Ade. Watwi me yiri asem. Ablafi. Me ma twa yiri. Ablafi na dentina. Me no waka asem okokom. Wo ti ko ba na mane. Asembe. Ana pemi do fitira. O bari mirike bi ode ba me sesa me. O body ade bi ba me maji. Ade. Na Ablafi sa ne ge no. Mame. Sa ne ye no. Wonko afa. Wo hwe ya me na wo beko. Se wa bo agya ma ne se na japade o de bae eni wo no. Wa chede tutu anu ma ho be kire me se edi ni. Enyo na bo me ba na ma ne se na japade o de bae eni ho.
Me mbo Germany. Me na mbo Germany. Asama aye hinta sama. Ma de sie se men kan kire ma de fada sane bia ante no. Masa ko bona mane. Wa. Ha? Hey, mami. Nene wana bona mane. Me ho dua adwiri ma no pedi. Ana pa ko ba me so no. Me ho dua adwiri me no. Wo de achaw. Hey, ana pay me sorry ya me plan ka bi nhemu. Aje hu wusu me japade o de ba me nche na ba bi ewo. Me ampa me ne e de suna asema bo me so. na si ante de asem pa ne be ka kira kora. Who be some said yes, mami. Won't come for. Hey, and you're not question. And you won't know what shit no, who be some. I'm saying now, from what you know. Maybe I'm coming. Me bed, Yakuma. Oboy Yaa, Miss Minnie Mushy corner now. Makabia, eh, corner now. You may need, sir. The money for the buffet show, mamma. So. And what's some men cabby with your matty? Me, I'm in your mayor. Says he, pa, dear Minnie Mayor. Yes, we are some sea corner, and some happy, eh, my worm. Na jubi way. Me ura jubi o me ura. Me ono. Na uri aduru bia yeso. Me de bia yeso so sere da so ya me ya. Ya me ya pa. Sadia me kan ene sadia me share wo say fa kwa kan sa na me wo gidi se wo de aduri kan obeso mate me de me sukura gidi ene me wo bi fi se na nan da me da e ma re fi se ye anopawia ene me mate e yi hu musu ye san Nananom on sane yade e wo honhom ni mpie onamani amemfa na asenwom e mamo abomu de Awo Yaa ya abomu manembe kotomle de ami ya be faye Person me biana no wana. oh e dia na papa be Person me biana no oh wana. e dia de Awo Yaa no waye ni Person na te. Wo ya munye. Eto hunu so ya munye na jutum. Na de se bidibi. wodi bi sa wodi nko na mesumi di nko enti na me na ayem sa na
Me no monko mo sisi. Abra ye ba no. Ana me yemu e ba ya me te fa mu. Wono kwano no de wo ka se aha na mahu de edi akiri. Ene akiri mai. Se wo hu de edi akiri. Se me daani da nyina. Oh. Adena ya nana. Wodi kuro na yiri. Wotumi ayale ya da wo sa. Ne huntumi ntom. Odu, asem wo ye wasem. Ade no bi da jini yo adwene. Ade no na ne yira asem, eye wasem. Sese. Wodi eno kura nkoda. Na wo man ko mfom a. Ye nyina ide gidi ahye wo. Na da wontumi nsama me yare. Ade wo me yana. Ana woni eduro. Ya kaso bi tete duro a wenye konfo. Nso ko dum so asem ma dwene ho a te ma me yali ya che. Me ho so ma konfo te se ha ba ma wo tete nubuna. Na so ama ma no nya de. Ento no me de bia me gidi che me se. Nanom ene pese ba me hu be. Oh, ade. Nana mo nya sa. Nana mo ni sa asem fon sa. Me se ho. Nana no me. Kojo. Oh, kojo se. Be na wo me. O so le de pad asra no hunyi na asifo. Edru be. Kojo be nya asem. Oh, be nya asem se. Be na asem ma me nya ne se. We ye nya din. We anya din. En ma so watete amaba. Ye gina sisi enye nwuram ne gine. Tete amaba kekabo. Wodi asane ana habane kasa wonte. Wonya no aso akeka haban bia bom na pa wodi asane yare. Kojo bota sen o ma konfo aso asia e bia wona waso mabie eti franwuram sase kan kura. Kojo twa aban ne bi e fa kosa ne yare. No kase masi ye bi odi asem ne na. Hebe bia di asem ne na. On so obi etua anka. Akotwa kokoda. Eye na dwuma no wona oso wo hwe no wasane yare. Adam se anya wadwuma no bi dadwene be ye wodadwene. Na me dwu ho amenti ase so that wutumi nye. Memedie maame no ho ntoni nyina afi obi efi ni papi ni papi na yire ni ho ntumi ntoni nyina afi nana we ye nana oh na we ya po obi ama na bu manya nya bi ne nana we we na me koka ese ablante ni subanye ese baby wo so me do say what to ani hawe ade bo wa ye mpamu nka na wo nto opa ya kukudu ne nankasa nana ya fahini ma branche we ni woni se mani o mana ma aranta de me wo me na wo de afutu be na do be ko we me ya fo man ne ma wo na na ta kunya so wani bre no you be wale abaya this ye just ye kogoro bra ko yiwu se e be jinjina wo sa me pa na nya munya ma nko we ahin en passa mo mremi en samo ye ho yenko besini yenko na wadi waka wiye na wo di chim na aselebufuo en samo waka nya no ko ka chena me ye den a o passe me bufuo mo ko ka chena na esine kwaka o nya kokudro pa kan na me nana na o ye hwan we ti mo bu we se nana wade enya no asemaja o da be no di eno de aya na ye wo se mi nya ma ni bi na me ma na ebu mi so fi na mi fi wo so wo ko ka che nana we nana suo be de me so ye ni hu nkomo asem no mi nkomo wo ye ho ensam wo iti jana na asem ye ke ho asem na ko fast ma mre ye e ba sa ye fam me mi trinyi me ho anu Shade, what? Abefi. Shade, why? Kafra, what? Kafra. Me kwe krao. Enna medu echire ya. Maame nkroma. Akacha msa asama atuni.
Jay. My name is say. And I don't want them to be my name will say. Abefi. Wosu kase na wo yale ahwana. Debi ankasa wate. Debi ankasa wate. Jai bibia amanya me wate. Ate. Ya Jay. Aye wate. Me kwa ekura wem na nyimbiri masoma ya ma de bibia abere wate na me ba behwe wate ama ayi kura bedu nche be na ansem bi wate ya wate ensu buso a wo ba yale abrefi wonte wani nhwe manim kura na ameka wonte wo ba yale o dai su wate na me na edema no no a na eje nti mesra wa wate ade na so abute ne jai so wate na obaya nde wonu wende ne na obaya nde jai su abrefi wo banya le mesra wate abrefi wo banya le na wo ya le bisa ho se hwan wate jai bibia wate abrefi jai abrefi jai oh jai abrefi Kakra ye den wa ha. Fa me ba me yakọ. O ba me yakọ he fa. Fa nya kura na se. Dabi. Emre o se me de wo kọ no. Enya nson ye. Na da na wo pre ho sa. O fa. Na bo me ho anka me ba me yakọ. O fa. Kakra. Pen mu ka samati. Nya botre. Emre ne so a. Me a me so nsa do akọ. So ate. O fa anti wo kọ aja me. Pen mu ka samati. Me mpesa. So ate. Me mpesa. Kọ ne kọ hwechiri. No obi ani honum. Ko hwechire. Akona we kra dey. Waso ntia se me ka bibia o. Waso ndendende na dey. Kakra kokko hwefi. Emre ni ho ma me sese. Ko fanti ko aja me. O de me ko a me chia o mama. Why? Bye bye. Ofa. Fanti ko aja me. Ti ma turu mi ka di wa chia. O mama sai. Ofa. Ofa. Me pay for whatever. The entire me friend won say. Sisia. Me yire. Furuwa. Ni yade na sem. Sisi ma ya mi hu. The entire yade no. Yehu eyi bia ebem enu an se esura na eko eso de esem yi bia no meye therefore de wo ye de eya ye so wo ya pa ba ade therefore nem pa ba na se de bia wo ye ne ho beto ho maybe you apima godri into be paba whatever asema me ka wasoma ni asem no poti no ai da ho nye no na wo ka no hwe me yiri yare yi me konkunya so amane ani amamne bi o bia no me ye mankonya therefore ye nutua esen kameti bibi esusumenti no we menti hwe enu ho asem na meka therefore die twa ne se wonya potre na se de bia ufu anu beto therefore yenim se oyire yade ya che wanante wo famu die bia waye
nanso yade ye ba e ba prekupe na mom ne kone kakra nti abotre na ye beka che wo se nya abotre na se di na nanom tiase nku ade menim so mbetai wachi ama oba ahema ne hoto nti ma wo ba mu echecheche kra na e wo nafe yade de obesra wo a wo ma na konya a obetena se oye ho wo nti nya abotre ama wo ba mu da yenko so abo mpaye yenim se na nanom betai achi ama oyere ho ato therefore so dia na make was a bad video to me dia so na dia was so hu ni say dondo we se be yeda emoto amu na kire se si una wo ye emoto amu yo na se won susu no upaba dondo be yeda emo yeda yen na se dia dia wiwi nto therefore sinkete na media minim say wo yere no beton Pepra, therefore, inti asemwa me fremu mobile di mutimi kan. Therefore, see nka abone. Ana awe chiche ye fan woni pam. Na se frew na se awe chiche bia wodi be ma no. Nkuna hye bia mfiri mu ma. Therefore, na se kura me ba mfia. Ntimi ni di. Me be fi ho me ntimi ni di. Jahwa na eja me de yi kwan kakran na so me ba na mani bofori wa so pe na manu wato nti wuntimi ni di no wutu fie de me de ma hu se wuntimi ni di o da bo nya me fie die na me ka kakran na mbedi no ho no sam na me kan mu so nkwai mu so o therefore abotre mo dia mu so nko mu so abotre e ko si nkwai yo so di wutima ko I can't say, what was said, Baby, yes, right. Say adaka no nipa kwa wo ye wakohwe no wakohwe no me suma ko maybe e be kwa ko fa empata no ne nkonyan me ne o mako kasa aduane de me wo menken wo menken wo fum e gina body be dubi banchi wo ho e se papa bo fui na ma wo family me ngukọ ebi so wo ka emoni dokoni ade ayebe ti aduane sam de e ho ne de asem bia ne ho aya de me so me ne maami na o shedwa wo me ho no ya ka emu yo si on free me bi emu ne anwa ne akokọ kakra akokọ kora de me akokọ kora so bebre wo ho ti na mo de ti me ne na ka obe free me say ewie aye na eja yakotua ne ka we anya maami adaka na mintimi nkoma kantoma de mi ntobi enso ni aka ye ntoma ebeto ebefra mene maame no tontoma no so beka kasa susu ye nyama kesi o nde be ne de maami ni wosa maami o ono na de ba wi ase to afi ma e wosa kwan bi aso ye hye na ni monyam edio sikawe sikawe ni Mami, ade.
Bedia, what's the one here, Mamma Cassa? Bedia, Mamma Cassa. Randy. Kanta ya gumi swasa wako promotia ya nsana me homo po wako tompumpunyira me dan yanyamu adan chamde me hon samtra kwa sukuni wato pa frena na me tenire adia bia ni wanwa yaka ne suma se ama ni me pia manim eni pa bia ni wanwa wade me se kan agya nanka kwasisa efra body amfiti asia ana me nananom abosomfo amontia dia sonson ani abosoma dia sonson ani kuraisha mensa ade bia no anu aya kan mekire awa abra menteye oye sanso a metwa kire nwoma ana me dia kiraw na baya se kire ne sai meka no mate na mate ni prai samu ma me funu no muni wo kwasam bisi anya sa kwasisa obi fani sanso fu tundadiam ensa na chiwa me mani ekwesa mensa etire ana tuwa yakobi amini mucha ana mafamusuo ama ana na nasam yana na musia ana mesia obi kata pudu onse ofashia ye bedine jo mententa shonto fam afami kata no fa Enti dia koso nyina dia sa dia bebo mu nie. Amen. Malam wo. Iba chani o. Ana. Adaru ma. Iba cha ko re. Ba fo ide adaru mo. Mpani si yele subisa. Ekwan so. Odi ko bisa bi o. Yo ma bi nkwe. Ya ba ya nkucha ne bone bia. Bone kwa ikure. Odafo ana na yere ehun mfa no. Ye tu ho na mo a enyoma nkoyi. Ana me kai se malam ho. Na menim si ya ba na nchen akwan bia so na yere ho beto no. Enu nti ne ya ba enti ya ba ya na so se no. We dia na nanom men kuma sempa. Eme se malam watia ne na ati kakra. Wura ha bam ekwatete ahan e de abehwa ya refo na krura dikru we de me pa chu wo se wo yele pa ene yale ai me amere me yale nana wadaroma nka wunyi na hanom na nka mene dikru ndi nkomo kakra dikru bafi nya odi atwe mekire ho mate dikru asem wo ho edi asem odi bibia ka kire be sebe ya wo yele ne ho pa ebe tono agese wodi obi atwaso Wa rafo said and ye movies from kwa ye de ebrel eno no bia na sa movie wa hweda na wo pese wo sa hweda so unya kwanya bia na obetumi ahwente ne ye de abrel am wa hwe ana sa bia onhwe ye and then the first time o hwe in 17 akofa sa channel we de abrel said be ya dan dey na Ghanaian movie bia atwam ene empode entwam no said be ya won sa betumi aka eye movie a ekoso wo ma konkron Ghana na watumi ahwe bi ntimi sraw so obes subscribe
channel say be ya dan den na e video be do tuma nsa betumi aka afi we are like share we are comment section ma you so be adwenkyere no e dey ato e dey ama na won so yahu eye utrim adwen bring back the love that's an ye be say ato aso akra